Mammy Rocky. Hey, what about Cassie? Madam. I don't know what you when it's assembly man say be blue on the ball as soon as I make a sound. Me pacho, ye wo bodia, ye wo Qur'ani, and ye wo Bible, dear happy. Bible. And one am ope. I did yes, you are crocodile one yam away. Bodia and so do obey you any so. Jay, about papa jamwe. I me doki. I me doki. Asama making. Asama making. Me nintro. Me nintro. Onyame boame. Onyame boame. Order in court. Piao. Obapa. Wo fe Black Beauty. Awie me na mahwefo ne etiefo ye tie o. Daroma. Pacho awie de boko. Me ni abranti bitinae. Na yenya baba ako. Na asitene ne munye nti wodo mu na mensum ye bodwa tunto banche body mu kone ade ti okoye na brabo ni mu ye den Emma ti ma me kofa na chi mantene nka biuma echire no oba ye na me ka kire no ka kire me se obo ne ho ban ti efiti ho no besi enne me da na obi ni ma beda Mida no obi ni mabeda. Eh papa no okun. Sa blante no. Efiti ho no. Se wona wo beboa, wo se wo beboa me a ene wo ne me bekasa. Afei 2-3 days na obi ni mabeda eno ano no. Me koye adwuma ni eyi medi. Die me bia anye ye ahokira ba me so kyese. Akora na kora me ntimi nhwe ne obi mpo ena mehia no. Nsum yi makomam eya ade pa. Nti se wo na mehia na meka masamacho e na wo se wo beboa me a woni mi bedi nkomo kama eda na wo be hye me no ebedu na emu mefa fo afro obeka nsem bebre be mampo na beba me nchen se one me betena me di gold kra na be ya aduane amana enye ne de obekọ e wo sa de kro ne me beda me nyoma nyina sei mituo mi wo certificate mi nyam won fru obia ho chese mabrabo no ayebasa mi hu de menye chese mi nim de menye wa brabo num se bi okra na sa de ne ba me so a esese bibi sha me so se mi nkume ho Hey chese Adrusa mi hu de menye ase mapem mesuso da ye basa meso da ye bi wo ho na mawo ebi wo ho na ye me operation chese me nyoma nyina ye basa me nya boafo bia enam sa de ni nti me nya boafo bia me hu de meye mabrabo a ti na me se me de betum onim no mape obi ama na boa me na sa de na free me so se free me so mpo na menya be ma ne na antena na se obi na be boa mabrabo mu na matimi aboa me penesa chen se sa de ne be wo me so na bibia be sei itiwe nso meditate 6 years me wo baba ako a wo secondary school wo SS2 mia na me kona me ba na me de hwe no sisi a de me hunu se mapem Mami kasewi na me diagnose ti wo hawa ne se ye mwa wo mpacho an me diagnose kakramra wachi na oni be ma ne wo ho no oye wo ho ade ansa na otu kwan no mpacho da bi ai se empena wade mpacho an e na wo ne wo yi mpacho an to tu kwan na wo nte ne nka mpacho da na ja wo so di ko wo mu ba ko se wo fa taste mpacho an enti odu ko wo mu no na enu achi ne che ansa na be ma ne ba mpacho an nti be ma ne ba ye no na o se ono wa bone ho ban mpacho an tu susu se sa de krona be e wo be ma no ho no na e ha mpacho an papa ya ono be da na dwo no pacho ya na ede mpacho an ede ye ene wuti feeling na nkasa why adie but I ti say wo so daye nso no odi iwe mu wo so daye obeti woni ni nso obie ni wo so na tu se wo feeli na ti say wo feeli nkasa sa papa yi Sezi Esprit wo ye fucking millionaire hey madam Fubi
Ose obi onyane ne bedra na ade eche no ka che ne ma mpene ma mze ne de mi djuma no odidi mi anu nya bi sisansuo dwale mi semu akoda Allah wallahi na holiday samu se mi mra djuma me ya djuma mama firi Abapa madam se na yi ni so kakraka ana omboa emu so de tadua na so eso but tum se bibi wura wumu wotumetum Mr. Sexy Spirit yeah Mr. Yaboama enti onu beda sai ne ma nyina sei se wona me ne wadi nkoma fa se wo beboa me ho o beboa me ti ebia wa hye me da me fa fon na ma frɛ 2-3 days e was at the crone ba me frɛ kra ase wunnim me baby wadane bronsama ma no hye me bo baby se me yi makoma mu aye adwuma ma nanso 6 months 1 year ko se bibi si adwuma mu hokra na ye tususu se ade no sa ade no na ye wo sa ade no se bu antentan chichire me se nipa 1000 kra na ye kwa o se antentan be chichire me nim ne me kon me nsem keka me nem o aso na me be ye wai me nyehwe me bre na be ma no busa no wantimi anka sem bia se ntibi obetimi ai bibia fa ho pacho de bi no an so no de wa bo ne ho ban na no de e ba mbo fon no onu oba ate onye ne ho ade watu kwa wache onu so abai wa ne kondo ko fa kesi ba ko a mon so ya mon trase mo tu ya mo dasa si be papa sa ho kire no mi ko pe bibia bedi nso an yakra na wonyi ni se bia be ma na wo ne ono no koda emom na bia bibi di na chi oba fefe ntina me dia ba se mo mo me ne mfiri me so na mo dia mo ya na mo dia ba me sa be me yesunsun so de sofo bia obenyi obi ama na obeboa wo ye abaya dwali nulo still wo am nam kroma no obi ya announcement se sunsun bone me ko herbalists bi ho menya bi na madam fu bi o Egypt na me ka kire no no si we di o se me pe obi a o de no ye sunsun ndwuma no de na chiwa de e ka no na tie for mutie me pa cha wo sa papa sexy you know Mr. Sexy no na watch bi otimi ba dodo sen da woroma de onye wa ho ade a on de free pass nso na ne tadu yakra so chen de wa ye ho ade a odi pra wo no to me ba Wednesdays Wednesdays Thursdays and Sundays anopa eno so otimi ebe foko eno a say me wo bai ahomachin kra no wa be foko ye na me kire say sa papa na papa dey die benko o see utumi hu se wo na ya hu nanim na mi hu no eno na me nyintum mi hu nanim se me family member yani ada na hu nyintum family member se bi so no so be mbro nsam wonam we se ho akono wo fates se ni se wo ye bema na ode oba face sei eba wonyin ni se sa na fua miensa e wona awotwe mu a ususu se wo ba no wo ye bibi mane ene mane attract spirit no mane ba wonche mpacho de bi miamini onya de bia kan se bia ba kwotwetwe ho na brewo mempe na mfosem na wo da ya wo bo naked de bi wo kra na minum se da wo ba ya no e de no wo dross no be hu anu wa eda na obeba ni mtimi she pant na ma shenika na me de bedsheet ekuru me hu nyina se be ya so na what ya to agu ba bi e wurade nyankopɔ nipa ku no waba mpatwan na wono ye bibi saa ne wi a ade a kyen a wo nipadua no mote ya obi ana ma ya ase ye me ya ana ma ya ase ye me ya be o ya na se me yam wo so na bibi ni na me yam saa ebu am me hu timi ye nwunu obe hu se me na mana ensuo bi suso ensuo ntɔhwi ni hon so na papa eni wa wache me so da ni aye me ho ade aye flo
ne ase dike edi fo obi abo we de mu odin na aba no mo me kire mo powers e ya ro hosem o na sese abrantie ya osei kwadwe se bia ye kasa ye frɛ no ne abusa no ho asɛm a wo gidie bi se bia obetumi ayi bibi aboa wo menye hye ntina me de abasa mo mboa me ne mfiri me so no sa mpatwan nyame behe ohima se wa bonsu ohinini ye baketo ayi o eni aketo anso a hello pani me pa cho se kwadwe ni pacho ai papa ma he ye yo pani me pa cho me nye jeje o me ye na macho ka fra se bibia e boko Yankopon me baby timanim ye friend Dorcas na me se wo so no nya nkitahudie bi ma nkitahudie na chiri no wo hu ne ma bi anani nye ho na sable no na me so ne wo ho ode tu wanim no so de wo abo ho ban ti bia eno na ye ne saa ne ye gimu adwenkyere se bia wo mo bia betimi de aboa no nanka wo ha wo ye free ne so adaroma mama me dasi no kure me kwa me sempa obande no kwese ne wo kan na osi wo hu bibia ye hante ne dia me sese nka enwuche mu ne dia nko no na betima che minima de ko dia wo hu aya hante no osi edura na jo a obi ne beda e ba saa na ne niam nyina esei ni dia ne iso oda na bi no nko na ni dia na pa cho se me pa cho nyina ye kakra wai pacho mun kafra kakra ma mena aha fedie mu da ho minim oba ne se de wo kan no minim no pa mene na tena so se ne wo kan na mene ni di nkomo bebre fa ma bla bon ma me ma ne ti ase se me de me ye be ma menye ne ho ade de na so se ne obema no oba tena bia mene ne ti kama me ha no kwan bia so enti se kwan bi so no no so ye bibi atia me dia eni me se nka mu se ni ye ye bia na be ye no na ma no hu sa no ma no waka no kura wo so utu kwan bi kwa che kakra ti wono so na ho kire ne dɔɔso nti otwa no ho ene ma se sa na tell ya me de ma bɔ me ho ban de ma me so me de ni se oba me ne tie de ye bibia si ba bi wo twingia na ne ban so gina nti se me oba me pɛ na me ne tie no na kwato obi a wonya ne ho ade nso na akɔbɔ ho ba sa atia ni se no so de na no ɔde na nso ko hye mu a wo ma wo se ne ho kyiri ni na saa no kwa dai mame ekuro ni mu no me ni di ho kɔma asa na meko ma fa bibia nsie no na me so me kɔe na me bae no me bisa no ma ne ka kyerɛ me se onye bibia asa enti se ye be ne dai wada woroma na kɔe no na asɛnde ni sika de mame sikase ni mu ni de on se kwan na matuo ne ba to da bia ne ma se ne wo se ba no wo so yo ba kwala wo ho wo to be ma koma ku ne ba mame on se de ya kan nyina no wo mu se aho kire wo ho de ba se wo ba me do wo na me yire no na me ko dipa ba ama ye nyina ne ye madaache se wo na makosa hu kire na so tia sa de re de ebe ha dwe mi so me ko no so me ma hu se me kwa bitim ne makoma mu fan amenya bibia be tia wo na ese wo no bambo no a wo se wo bo ho no e kwa be so de hu mu ana honam wada woroma honam ne hu ni nyina mabo ko fi se honam de de ma me de na hu mu de ne de ese wo do ho akoja baabi me de no ko ja baabi eno de nyam ne no se me ka kire te se oba ne be ndai eno de no be fi asem na ye hu kwa be fa so de company fo na se na mo bi wo be tu afa so a o ma ti ne tu afa so se ne a wona makase ya me so ma hu de e koro e ma me pani fo ati na fi o mo kwan a o mo fa so a e be boy nyina tu jidi se tu sa na mo de ahoto be ba on ni na ja na no kura kam so ti me kan nyina de a je me asem no ka no me jidi se e bia na nkoye be ma ba ko
na me musa no ma gina so na me musa no ba pa say yes mumle na nsa na wabaso srem wada me pa cha wo say no nipa baako ba twan yo wasi baako pe black wajo wasi baako doka je timia ka je baako ai na do ba wasi wo me yeses na oba ukunu ne oba ma ne metene ekunu ni de men kana na onye ne ho ade unso se kun ekunu wa ne ho ade adawroma onye me ho mame ne ho ade na menye ye ne de sebe saka kana mbia ko mabushofo ni mitira de ai frana kwa onu ni mo ma sika ne de ya tije yiri ni kunu aha ya tije yiri ni kuna abushano de aka yi omu nsa ne omu ti age ka ta me de ko so amiso no na ehame mai we mo nje ye na me amu no twetwe practice time wa ma ji ni tam ne tiro e peno me do no so ba na wale no so ena wale so ye wale mienu e ba ko pe me ye bibia se me ya de be so wani munyam na ye nyina ye fani atena so biu wodu oba wodu wo jabo so me dia we dia wona no munyam hebe ni wum wo peri pe yakuno anane ne wona ni kunu ma me wona ne wona suspect no ana ayi nyina ye na enwa na mo na mituye yo kwajo de ye be kasa kokoam ne ahunu kwan be fa so ai ota so ma timo so ma ni tude me bia munyam no mo fani a mema mo kwan aba yo oyma odisi